Abo. Amen. Why Pachomia? Mom, my child. My Joshua. I just saw him. Say, ah, you would catch and send me, Pawati. Don't do it. Let me wait till on. Not improve so away anymore. I'll go. Papa, what is it? And I'm madam. I didn't echo so fear her. And me fear what dear. Bibi uncle so. Dear, now there you crony or banner. Nana. No, one be. Yeah, as someone may be some penokwe. In the plan as a Cindy our hand treme. Offer room with the animal mauku. Ubani be home and no more banano. Our banana yari for. Nana, Roma. Me get to my no crack. There's Nana. No one send the breaker from her. Nana, yammy guapa you. Sama maybe me never two anymore. And no one, let me bomb my wally or by. Man can send me kum me kun. Nama camia me a full ban watching. And yama now queer mammy. And I made a young brass. Or Daruma. Sorry, Chance. For Chemmy. We never say we could away any fine. And I'm but you could be our in fear. but child. One can't show so would you want to cream more. At the end of the year, one can be a sancho. Or buy more so with you. You didn't name a boy. And I mean, you would didn't. Only we didn't cut a drink of baby and a mamma. Why we have for no bar? But you not could do suck or can and what room. Also, your man before. Ah, what's all your man before? The same when you would be at here. I was sending out here. I dream Bonnie sending wood to him. I saw Baby Silk at Adrian Bonnie say, ya. You bet me no woman, yam and a year. Why would that be cheap? Kuno, employee, and I'll cook Winnie, and a wow we have for no back. It will be who your account cream are adding. Any and make cramity way make come off of on Jamie. Nana, there meets me your bonnet. Sadly, and now why you know. It's your cree. Cree, mamma, it's ya. It's your was say. Your mamma Tranquilla. Nana,
Enrusa. Edusa. Nana mpacho. Atrasa. Nana msira enrusa nana. Atra. Nana me boma wari ya ho ban yo nana. Mensira. Nya kwai san ye faso ba wari ya ho ban. Nana no me baba. Be ma be wari aka ho amamre ne amane e wo senka. Otimi pataw. Na kamane pataw na wodi betu manimu mpo no ka tweme. Ko ye wuse. Mame. Kurei. Amamre chesa. Wodi fi kura ka kurei. Nana. Eti mema jase hene. Aya amamre ne amane e ye twewasu. Afri kurei mu. Oh, one you did the chichikro. Now, Suba, where you meet me, no track. Yeah, that I'm a my dear. Mamma, so far, with you. And I'm so mama, and I'm my warrior home by you. Then I can remember what's your Then I'm strong, and I'm strong. And I don't know what. Me wahana odi hunu ni no ebaye. Obaye na mani tiawa. Nana mo se bafo awade a ye kwesere di amano. Ye ntwentwen so. Ye ntwentwen so woni se ho. O se de nana no ka kire no. Na de bibi se ya na ne yemu. Me bono se de o se me ya no o se me. Se mati. I'm afraid what the old no. Hey, some where the mirror. One said, would do any idiot. Danny down one more two no. And on sooner be a shanansa. Inti Sanana was the entry train so dear. Nana, where dear, imagine, Namidi, made you know. Nanka me met me dear nka ti dear walkan Ya wade ne yakosere enye nhye ese wodi hunu ne be kase ya se be buru se be enya do me de me be ma ona na oba kase fitiem enti se bibi kire no se sei no de hunu ne nya beka no wonhwe oni abofra no enkomodie eno makoni abadie mi hu yanka eni aduro wede nana mesero so wede me pa chaw akura nya me nko a me ba ne bia me den be wale wo ena se eye wo nso wo ba wode ne ba ware yase to wede nka mesero nana e betimi a nka yamfra kwala no nka fato nanim na wonte ne ho ase Rufiti ama ka chense me hiano. Mate, mabate. Ahde, eti obru. Ifra mo anya bone. Yeah. Eyi ne fa hene yire. Eyi nsemo ko so ne kune ne ba no. Yikure mu munni mra wo. Ese wo didi senya mra nsem na. Yitweneso. Yeah. Enti ne. Yanse kase o. Ejembe. Frempoma ajimai. Ede me sesi me bu ne dua yi sei. Kudu fo ne kasa no. Ne fa hene yire. Enti me ne ntina kure mu. Yeah. Na mesere hu mmobo. Na wada roma. Na hu mmobo. Anaima. Mira ke bi mame. Na mkura wo dem mesere. Maunya. Mira mo de mi ko. Mira ke bi mame. Na no ko mmobo ate. Ono na. Na Ukudu no ona sanka ma. Ah, jai. O hanga se ni modu na ntimi na. Fa jai no wono no onyamre. Yesa so bu ni nam na. Atwena se ne ko. Ade o ko wunti owu ha kra nya. Nifa. Nana kasa hu. Nana mitio. Asem na esi no. Unim kure mu ya mamra dem.
Nti me nkotena baabi enkodwen se me ade a meyeye no manya ade unim boye matran konya yesi eboda mo ye di fifie nti na wo se wo yira di sanyamra sem ya na ka se o e di chassis ifiri ha wo yira wo mambofo ensu o yire ba ko ho se ba ko ne twa ensu ba ko ho besa abo no asa wa afra saka na ensan ko imiru na we ni su ni sei Monica sa ya hima krowra pia nana me da ase o ko fon samba ni ebuata anu ode na ode so pia no ekofom eti yanyi na so ye na hu se da trankunya ye da so tanachi ani yesi ewra sai pia yo me na chame abahima me ma wa kwa ba abahima me josu ebru ahade bro Ade abahima me chame da bi o ade na wo hwe sugu ho me kokosa anahima menim sɛdeɛ asɛm a mewura ade asoma me obesi asom na so mesre so benya koma na ode asom ne wi asan panim se ansa na menkan so besi ne trase no na wode asase abesedi akyerɛ no ne tentene ne tete mu nyina ne sɛ ɔman konfo abekasa ade akyerɛ mewura ani atena konwa sɛ aware anhyehyɛ a eba bekoso ewo ne dehye ene dehye ne ntam no ɔman konfo abɛwe sɛde agu mewura na bedi ako ene atena konwa asom sɛ aware anhyehyɛ a ekoso ewo ne dehye ene dehye ne ntam no yɛntwentwen so kakra sene se ho anahima me na chame edi na esi sene se ho mpanim se dotɔ mu nsɛm hɔ yi aboa kɔkɔ nko anani na sabi sɛ yɛpɛ kɔtɔkorɔ de akɔdi dwuma a nya adeɛ si betumi asan gyama ɛne n'abusua ho na de ho akɔdɔm kɔ abɔfrɛ ɔman konfoɔ ɛkasa na wakasa na mmom de wɔ mu deɛ wadawroma obi anim na obia ma chesese ma ya ho bo bibi ewie abofre mi ne na kasa bibi ama na te ase enene ne kina ya ka ye kwaya mamre ne amane edi na si yebisa no ebo no de oka ye ne se ebrese mo no na nanom bekasa hey nanom na dai edi na si anahima udie minisema beja wa reho na so nyina ne kan penesa ani die ma epesem srewa kwenda kasibru Dana pa papa ko hene. Aso no de ono asama na. Ya bi ono nam. Me ma odi nsem se.
ade chen da wan kwa fu ni wa fa kuro ya bonebo Ode mo di abi nim de ope okrom ha. ana wa pa hin edu adiku No. Ma me chia mo. Pacha me chia mo. ya mu E mama ade ono mo asamana. Nkrumah is saying. Nkrumah. Nkrumah. Ah. Mame. ade asa Naso wo de nka me ne woni asa na da asa mom ne wona hwe me. ah me ni asa na asa me no wa asa na ade na aka ho ano so ade no ah ale Boko de. Mo ho ye. Ado ye mum. oye mumu akokoti aduro be so no Me nko fe papa brala. Ana beba. wode man na se wona na mkurumbo e de obeba Mama was a man then. me se se wo so oye mumu na me se na paduro be so no I fun wonu musa. efon E bia se won kasa senchia me da ade. ah me ti sa kura fe de me ti sa Nkrumah na de mayo den. Nkrumah. Usu biye mo ka che na na die na be man so wo ye kan no ko da wo mo kire no ah na sa na ote Ade de na. sa na ote na sa wo wote wo ye ne ehuru dwam yi nyina achi no sa wo be ma wo be wa Me poku. ana wa beje Nkrumah abaso Me. wa ye consider ama no Wan ka kire wo. ah na wa de me ka na ye no kura na sa me bo Ayo enya no kre. aje no kura sai Enya no kre. ah hey me entia ni yira o Me wo be man ka wo me se ba be man na me pe no. me se entia ni yira na me se o da sani na be boya mane o fi ha ah tade ma Nkrumah ya wote oba wari me ma mienu oba wari me ma mienu ese o ma me wa ntiti uye na de tifio o titi uye anka be wa mienu Me ma me antiti me ye. ne titi uye anka be wa mienu Na se wo to o mu ade ho. me Wo be twadan. me me twadi e twadi Hey! Nkrumah. Nade. Mijase. Nana wadaruma mti obru mti oson. What to say? Nana oduma kwa wadaruma. Ujase me ho ye pa. Jase, and the many a break. A sandy brain soldier. Kaba ye many a soldier call. Nana o mama mashim. No waha. And a sika chromo, a henny. A chairman. Any money. Obaya was sending henny so we must say. A year a warrior no. Ne my comfort say, yen train so kakransa. Apart from. Na e de mame. Na so. My obaya be made. Na we se menya ho akokuduro. Ti me fra wa. Na we se wo ba. Amre tu anim. Ade aya yen tutuye. Bie wi akato na bro. Ye dia mamre ni amane agu na kwan mu. Ye dia ware na hihye so. Send my comfort say yen twen science. Na mane e wo no. Yen twen so asa. Na nkrato a ye friend say na bedi akodi aso an chairman so meka nkire o. Ai. Enu no. Ai. Again esi. Yase. Ajo odoma kwane na nanom. Minim asem kopoti ya ne my comfort. Ade beto nenim. Na mibo. Nana odaruma. Nkrato de ba ndi na won so se chairman so onkosi ni wura. O me jase. Se oba ye na matrankonwa mu ni ha. Tituru kura na wo jase. Okrampo. Wo se me twen ma oba na me de to wanim. Ansa ye hu anamo ye betu wo ho. Asema dia nana.
panyin si ofrani osane fiti praku ntwa nkuru ana Boakye bonso se bi mpreduasa onye bu nkwa okusie mpia wi obepia wi a ne asemara nko sa edi asem na esi enim meba ohima meba ami mongra hunhun wi asenwe meba ohima mahu ohima mahu wunim se eye pokua ejase asem we agese Adomah koma ene nananom ene be ho je ni padeseni de yenim agese honhom ne be ho ade we ene Adomah koma pokua na wo ka kire konfo se awale na nyi hu biem eti konfo mi ntwa awade nim ana mi bo me hu ni ana Nkrumah mebo pokua Nkrumah ana se konfo pada mudi ana konfo ehun so tu ana mo bi sa bia na jase mabehye na from na bia wasaka se awade ne nto aso ana